Yɛ Commander. Ayi Bɛnhyia Central sɛ biribi ada din. Nyankopɔn adom, biribi ada din na anɔpɛ no ɛyɛ minority in Parliament wɔnom ɛde petition akɔ CID headquarters, police headquarters a ɔmo de akɔma ɔmo ne nyinaa no ɛfa ɛyɛ Ablekuma North constituency a up to now no yɛn declare result no sɛ ɛkɔ aha na sɛ ɛkɔ ha. Ɔmo deɛ, ɔmo petition no nyinaa kyerɛ sɛ wɔn mo wɔ gyidie sɛ wɔn mo ayi ne aba no, na deɛ ɔwɔ ara ne sɛ ɛyɛ police protection ana Electoral Commission fo yi here wɔn gyina so ɛde declare, ɔmo tumi de declare results no. Eti ɛnɛ leadership of the Minority Caucus, led by Ɔsahene Alexander Afenyo-Markin, edi minority foɔ n'anim ɛde petition no ɛkɔɔyɛ ɛma ɔmo de kɔmaa wɔn. Wɔ successfully ɔmo de kɔɔyɛ, but very peaceful work a ɔmo de kɔmaa wɔn, sekin sɛ ɔmo ɛnyɛ bambɔ ne ɛsɛ bɛ fata no na mo fa ma Honourable Akua Afriyie, former MP, ɛnɛ ɔmo believe sɛ ɔyɛ MP elect ne mu no bambɔ no ana ɛnya mɛsɛ. Nti ɛkɔma na deɛ minority foɔ no a ayɛ ne nɛ no ɛde kakra no na ɔba floor so deɛ a, Commander. Ɛno ne hia me paa ma ho sɛ nnɛ floor hɔnom no ɛnda fɔ because ɛno a yɛn nyinaa yɛtea no yɛnte hwee adeɛ kye a that thing sɛ, I mean, Parliament passes new tax on fuel, consumers to pay 1 cedi per every litre. Na deɛ ha adwene sɛ this is a government ɔbɛ ɔka kyerɛ sɛ all the nuisance taxes ne nyinaa wɔyɛ firi hɔ nom, and of course one of those taxes a na Ghana fɔ mpɛ ho koraa yɛ e-levy, and wɔyi firi hɔ nom, yɛabɔ n'aba so. But wode a tax like deɛ wɔde aba sese a ebi mo frɛ no d levy, dumso levy and all that, na ɛna ɔhwɛ boɔ 1 litre biara no, you can imagine. Nti wokɔ na sɛ wokɔtɔ bɛɛ 10 gallons, so that means one 1 by 40 because 4 liters per gallon. So can you imagine ɛdeɛ na ɛkɔ so Parliament as it stands now? Alright, every details nyinaa no ne gyae ɛde ama ranking member for ranking member wɔ committee ɛne na wɔde na twe nkɔmmɔ the reason why a aban no de tax ne ba ɛne minority rejection no nyinaa no. Ɔnabɔ ɛyɛ Collins Adomako Mensah ɛde ne nyinaa bɛba. Na kakra a mɛtumi akyerɛ mu sɛ finance minister no ɛkyerɛ mu sɛ deɛ nti a ama saa tax no ɛba no sɛ wohwɛ cedi no ɛneɛ n'ahoɔden no ɛgyina na ɛyɛ appreciate no a ama petrol price no from 16 cedis aba fam up to 13. Na ɛnɛ no because of cedi bi asa dɔm bi bie mu no adekora ne bie mu asa aba fam no ayɛ bɛyɛ 10 point something. Petrol no nso sɛ ɛte na wei deɛ ɛte no ano ɔde kakra na ɛno na ɔmo kasa nti no aban nso ɛnyɛ sika kakra. Ɛno na ɔka sɛ ɛbɛte bɛyɛ almost bɛyɛ 2 cedis na 2 cedis na almost 2 cedis a yɛte no, aban no sɛ ɔfa mu 1 cedi, ɔde 1 cedi ɔde kakra ma yɛn. Eti nkwadaa no nka sɛ even though ntum tax no bɛba deɛ, nanso no ɛso bɛsan te bio. Eti ɛɛte yɛ no kyerɛ sɛ ɔmo de asɛ kuma na daba no pɛ sɛ ɔkyerɛ ne nyinaa no sɛ ne revenue target no ɛnso ne projection no ɛnyɛ adeɛ ɛbɛso. Eti cedi no deɛ ɛ appreciate a yɛwɔ ne side effect kakra a ɛwɔ ma aba no sɛ ne budget no deɛ export na ɔyɛ no, foreign exchange na ɔde bɛba no ɛso bɛte ama no, nti ɔnya revenue ni ɔde bɛyɛ dɛ ɛbɛ support ne budget no. Nti deɛ ɛbɛnyia no sɛ ɔbɛdi tax kakra de yɛ dɛ ɛbɛto so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya ne revenue target no nti de afinance ne budget. Nti that's the only thing a me me hu bi sɛ aban no pɛ sɛ ɔpɛ to do. Ɛnu akora no, Honourable Finance Minister a headed by Finance Minister Honourable Amin Adam ɛkan sɛ aban no yɛ candidate to Ghanaians ne nkyerɛ mu sɛ ɛyɛ revenue no na asɔ sɛ bi ɛde asɔ so ee ɔn kasa nanso ɔbɛka kɔ pepa sɛ wɔn ne nam nam no. Eti Commander, saa na ɛmu tie. Na mu no minority fo areject sɛ baabi ɔmo nsane Ghanaians sɛ cedi no ɛyɛ appreciate a ɛso mfasoɔ no ɛwɔ sɛ yɛ die. Very soon na mɛde mɛde Honourable Collins bɛtwitwi nkɔmmɔ ɛyɛ ntu anamo akɔ no ɔde very soon. Wonya na ɛbɛn mi dɛ paa, yeah, okay. Ɔbɛkyɛn ha sɛ ɔbɛkyɛn. Mate. We are moving to the office of very soon. Mate. Ma ne nya baabi nyina ma me na nkɔmmɔ na mene bɛdi ne hia me paa. Abusua, mepɛ sɛ me ne Collins Adomako Mensah, ɔno ɛyɛ Afigya Kwabre North MP, yɛdi nkɔmmɔ. Of course, ɔyɛ ranking member of Energy Committee and yɛka energy nsɛnsɛm no nyinaa na ano definitely sɛ afa ɔmo nsɛm na yɛdi ɛho nkɔmmɔ. Nti bofa sɛ wonya hɔ no aboa na wama mahunu na kyɛ sɛ yɛne no adidi saa nkɔmmɔ yi. You're live on 104.7 FM. Keep it here. Okay, so let me tell you.